free. Oh, wow. Oine, Dada Wasi, Isayamye, Miya, Obatape, Sawayi, and free. Oh, wow. Oh, Minamo, yes, way. Dada Wasi, Eradie, Miya, oh, Wanye.
Yeah, one another radiasi. Father, we give you glory, Lord. So many and then you may sing in a po, in a bona, on you, yes, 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 oh, me, oh, yeah, it's in a po, on you, Jesus, wow, so you're Zambia. Now, Sassio, now, Sutiaso. I am from Winnie and Kumini. Yamaumo, that's a 2 million. The Saudi Conquering. I won't call what you're saying. I didn't for you, Amen. Amen. Amen and amen. Everybody shall about one. Send all the Afro and come and manage. Every do say Onyankopon Asamoba. Yabasira se ba bibia wo bia se wo hwe wo TV se wo hwe wo utie wo radio o internet no so Facebook and also YouTube you ready na etie Onyankopon asem onyame somafo no e wa ha ya papa awrade na ache wo ya ache de nokwasem se ba abosome mienu ekom yensani wo bie yani am ye hu ahintasem enioma bi okra na wo ya odofo na onim se eyebone but papa abie yani na awrade amani tumi amana hoden awade agina mfinhia duonu num nie da bi ameka se onyame nsom awa wontimi nkura tumi ene ahoden enyina musa obra wanum asem ba akokora emfomda na ya papa wo fi hanom sanumre odo onyankopon asem obrew CEDAR worship center Bishop Albert Sakikwapon, founder and leader. Papa yaba won chene am akwa abasonko asofo mejem onso na mo promote sign Bishop onyankopon adom woni adiniye na weekend say every edadwada sa besi fiada yi na otwe ko sign papa yame adom awon srane adom ni ntino ye ho ye pa ye koba me hwemo ne ma na otwe akonkyere na asa bubu mu asa mu bi mu ayemre kakra ene me ho adwame ankasa easy na azuka so akonkyere no ye bia na asa no de hwanye bi azuka se ne ode no gyina ye wa paduane bi adi mama me fa sa akwenya iso na se na wotwe no kwa probeto say my god na se efiada beto a wa o hwame ya wotie me eya ma wanenye o eya ma wanenye Jesus ene fiadan
ye be ye twika wote se ambulance ahodo a ebomu eye wo honam nipa unua nipa nura na ne ho oden te se wo a wo hwame a wotie me ono na ene ye de na to ambulance so a sebi o ye de ade na akekere ne ho ye de boto osofo boto azipo wa no ya tum na nipa a wabobra a waya japade a wagidin ena okono my god ene wiase se na nipa bi si ha wo ho edi kwabone so edi petumi edi pesika na aso mu nwu oh papa aso mu nwu se nipa no nim so bewu pa jasa niama na ofa ne edi so kwabone so pena ka onyesa ena ko mo kire ko hwe eye du fiada se me se ena market day ene dwana ba me chiachia mo chimanfo nyina dwana ba ho ye yi nipa guo se sebi kokote ya hata obo se na busu se munwale no mame wo ye friends mo kire no ko hwe obi a wabọ bra odware jakusi mu wo eye friends ne baf papa bi odwale mu na ye de pipe hose but the hose na egu ne so awere wosem enti wa wo hwe me a wotie me ebia na wotwe anko yi ama efiri dwada besi fiada mpo no sika semnioma anko yi de oje wo sika de ofiri unuama a okan so oba betua unuama nyina obi a okobie store no ya nto okọ unuma so nyina no nyoma anko yi ade ba ko pe na me pese me ka kire se onkwa na nyame de akyɛw no the radius wo ho na me fa sa akwanya so semo a mode hye bi afiri mu na makoyi na beto ho bu okra mo twen sa homache na mo sa beka mu ne nyina no me ma mu nyina hyɛden na we nyina bo nka ye se sɛnea onua wabusua ne ne kɔ no saa nso so na wo so bɛkɔ enti wo so ya no wasiesie wo ho na ma eno no hia bible say ya hwa ajapade wo ba bibia hefa enwie ne your friends say na nyoma ense no ba bibia enwie na ache ye hwa ho na ye hwe ye ben ya temude na asase so de ye ya hoho ene manfrafo ye twam akọ ene bra wo bre nyina untimi mfa bibia anko estate na wo si nyina untimi mfa bi nko wa wo hwemi a wotie mi sika na owo account no foreign account local account wo dollar de wo cedi de pounds de wontimi mfa bi nko o se ya mfa hwe ya mawiase na ye ntimi so nya dan emfa hwe so nko enti ye nya de bedie ne de ye be hya etoda ye ma eno nya dan eno so maye enesania munim no sida awadon na du enne ye be bompa ye be san ye bie eye telephone so no atum ama won so wafra ba fidie so na ye ba fidie so asamba akopa ne ye de bra hwefo ne tiefo se hefa na ye gyanom nyankopɔ no fa fo na fra unua fra wadanfo bi se nyame akwa na ba onfa na fidie no ni TV nto sompa onfa na radio no so nto sompa radio na ye nche nyame asem onfa ni tredua na onfa ne nwoma no na nyame asem mede ba se pe na watwera to no no so so ahwemu yi mo so so amo ne yesom wo Facebook no sabre mo share link no mo share link no e na share link no nipa ba ko pe enya de ben adwensa kira Bible ma yete ase wo Daniel chapter 12 verse 3 said the otimidi nipa ba ko ba osoro ahini ne mo obe hyerense ensroma osoro ensroma na the otimidi nipa pi dan nipa pi adwene ba osoro ahini ne mo no obe hyerense da pem ensroma enti o share link no na mo so no binya ogia nipa ba ko nya ogia onyankopo be mo wambo hallelujah amen osofo yima ne osofo set ne osofo abanase ena enwumre nsoso mo mo Facebook na kwa aba na mo kan choma se ena no be de na ya ogira so den Janet bro wa gira so den root Samuel gira so den Catherine ekpa US ogira so den
enti mama makwaba mama bo mudin ya mama makwaba yo ya mama makwaba dia na prong ejina so ana de santa so ejina so owusu benis ejina so nana jesi wa ejina so Evans kakali wale danso ejina so asuma ni root ejina so nana ya daku ejina so upon David enso ejina so as of said Zinabu Amedu enso ejina so Ajiman Elvis enso ejina so Kofi Wuso ejina so den kwedu twumwa enso ejina so Michelle Amponsan so ejina so Monica Amwako enso ejina so Linda Owusu so ejina so Owusu Benin so ejina so that's right ana Adepa enso ejina so hallelujah amen ya mama nyina akwaba mon share link no mon like page na mon share link no na anadwe anoba ye den amen sanya onim sida awaba eya mi bisa wa wo hwe me a wotie me se ehemfa na ye gyanom nyankopon no ewo na ye gyanom nyankopon na obo nipa ho ban oyi ni fafiri ni hawo ni na manie mu no sanya nkopon no ehemfa ena owo a ye bresui ye nuama nyina eseye ena osofo nipa bebra bamabuo yes bikura say asodro ko ebia jai tifie edu kwesi ada kura bi kwa asore eden edu fie ada obi kwa masalachi akoya deben akoya sala anu ayeden edu memene da so kire ye nuanu memene da kwahwefo nipa bebre tifio ni nyina ne se bi adwene ne se watena nyame fia ne nuama seya na eseye adentia etoda nyankopon ansem na ye nhwehwe mu yie ni ehu nyame apede se ye be nyame apede amana no etoda no soso ka ho de se to soso atamfo bronsama nyankopon aka kire yense osoro enenye na moni ahurusie na asase we entwa adwo efrese ya atamfo bronsama no aba asase no nim se ni na aka no esha enti wafa abufu enti John 10:10 so we for ma yeso be wia na wakum na wasai na o bronsama yi sa adwene ni nyina firi ni patim yes ana bronsam de ajapade ni sika ahye gidi fotim enti ni pa adwene nyina ya ajapade sika nyame asem enti ye wonu emebu ha onyankopon firi sromo soro emeye ma wo sofo ombe ye wo ma wo asore ba wo hwe me no na kasa wo wutie me ye wo adwuma ni bi wo ho a onyankopon be ye ma wo je se wo akasa wo ye hallelujah amen enti bosumbo enyame asem a ye de bra nyame ma na point a ye kasa ho pa ye abomination before God. Echiwade a ye no wo hefa onyankopon anim. Entie wonema bebre ho a wo ye echiwade a unim se echiwade bi a wo ye bia e won sunsanso aba wo so. Yes. Entie se na wo unim se nipa bi okum nipa hwie moja di bimguo bia no nyansunsanso wasase so ansa na wanya no osori a etoso mienu anase atemu dada no. Se obi hweme obi tie me ye wonuama bi anipa ya yese wabo musuo wakofa oba wo wirem oni obi yira akoda wakum obi za nuama ni nyina anipa ne ya yese wafa aboa enti gise ye dan ye dwira no enye sa ehun sunsuanso beba no so sa nuama ni nyina no eye twerɛsɛm no nyankopɔ ka okɔ Leviticus ni nyina ho so na sansem na oka no ose chiwade baako no so ne se eni a etrade ben eton eya ahomaso na ye generation ahomaso na wura busuam ewura nyame asafo mu ewura adwumakuoku ahodo nyina mu akora ni ho na panyin ni ho eno ana enne ye de eno beba awieye enti mo a monya akwanya tie ye na wotwe no nyankopon se obi bia o ma home no so bia no onyankopon ye dan obrewase ana ya se se obi betofo no nuama bese ya ahomaso na ye dan edikan hallelujah amen
na ɛnɛ nso so no deɛ ɛde wie ɛwɔ ahomasoɔ no deɛ na onyankopɔn ɛka ɛfa ahomasoɔ ɛho na God judgment on the pride onyankopɔn atemu a ɛyɛ a ɔde brɛ obi ɔma ne home no so enti wo a wohwɛ me ahomasoɔ bi ayɛ dɛn aba wɔ soɔ David mu nyinaa bɔ mpaeɛ Solomon mu nyinaa bɔ mpaeɛ o sɛ Awurade sɛnea ɛbɛyɛ Awurade Solomon sɛ Awurade ma menyɛ dɛn ma menni hia na mama menya me ho so mmoro so na mama ayɛ dɛn ɛnɛ obi bibi kakra ba nipa bi nsɛm nipa bi anya tumi kakra bi ɔsɔfoɔ bi anya ngosra kakra obi anya sika kakra bi obi aya agyapadeɛ kakra bi kwan ya ɔfa so ma ɔhome no soɔ ɛnɛ obi kura hu sɛ baabi bi a wabɛduri ɛyɛ Awurade ɛna adi wabɛduru deɛ na wowɔ ɛnyɛ Awurade na ɛde ma hwɛ abuhyɛ bi a wofiri mu na hwɛ fie bi mu a wotena mu na hwɛ sɛ duru baabi mpo na wonni somufoɔ ne boafoɔ Awurade mmɔborɔ hu ne n'adɔyɛ ɛna aso ɛna obi mma ne hom no kyerɛ ɔmaame ɔwoo no ɔpapa ɔwoo no anso so ɔno ɛna ɔtete wo ɛna obi so mu mmerɛ na wonni ataadeɛ hyɛ wonnim deɛ wobɛdie obi na so mu de wabɛdu saa bere anso ɛnɛ hwɛ kasa a woka ɛtia saa nipa koro na Bible sɛ obi bi ɔyɛ saa deɛ no bia Onyankopɔn deɛ bɛn ɛde deɛ bɛn asotwe ne atemmuo ba nipa no so ɛnyɛ sɛ heaven o ɛnyɛ sɛ atemu dada no Nyankopɔn so de saa asotwe no brɛw ɛwɔ asase wei so nti ɛbɛkɔ twerɛ sɛm no ne ɛho deɛ Onyankopɔn asɛm ɛka yɛnka Isaiah chapter 10 verse 12 ɛna yɛka Isaiah chapter 37 verse 33 to 38 moma yɛntie Nyankopɔn asɛm na ansa na no ebia nɛ ne da di kan obi tie ne nti no yɛka kyerɛ Nyame ma wɔ Proverbs chapter 6 verse 16 to 19 no nneɛma bi wɔ Nyankopɔn sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ ɛma no ɔsɛ nneɛma nson yi ɛyɛ me Nyankopɔn me kra akyiwadeɛ enti sɛnea onim Onyankopɔn sɛ adeɛ a ɔkyiri no ɛna ɔyɛ nana ɔsɛ woyɛ nso so a wɔhaw ɛbɛba wo soɔ ɛno na yɛyi no maako ɔsɛ enti obi adwene ne sɛ obi okum nipa nkoa na wayɛ akyiwadeɛ obi ɔyɛ dɛn wakɔfa aboa wayɛ akyiwadeɛ wɔn nso so na ɔma ɔhome no soɔ no Nyankopɔn sɛ ɛno nso so yɛ ne kra akyiwadeɛ enti yɛnti mu na obi biara a afei na ɔhwɛ ya ɔtie yɛ no na watie ne yie bebu 17 kyɛmu 19 adeɛ nsia yi na Awurade tane ane na adeɛ nso na ɛne kra akyiwadeɛ ani a ɛtena ntɔn atoro tɛkyerɛma ɛnse ehwe mogya edibinguo akoma adwene musuo Proverbs 6:16 to 19 ɛnan a yɛ hare tumlika kɔbɔne mu ɔdanse krumofo a ohunu atorosɛm ɛne de ɔhyɛ nuanom ntam takra ɛwɔ gyem amen enti wɔn nneɛma maako nso a Nyankopɔn abɔbɔ soɔ no enti ɛmo baako ɛna yɛka ho asɛm na ɔtwe yo deɛ yɛka ho asɛm yɛ ani a ɛtra ntɔn enti yɛhwɛ deɛ otumfo Nyankopɔn na nkasa ɛka yɛnkɔ Isaiah chapter 10 verse 12 na sɛ Awurade nyayɛ na adeɛ a ɔbɛyɛ Sion bepɔ so ɛne Jerusalem wie a mɛba ma betua Asiria hene akoma pilim ne nani a atra ne ntɔn no so ɛka wɔn deɛ Nyankopɔn ka Nyame te soro ɔhene bi a yɛapagya no sikani bi a Nyame ahu mmɔbɔ ayi wafiri futuom ɛde wasi ma pɔma adwa ɛnto kan 1 Samuel chapter 2 verse 7 ɔse Nyankopɔn na ma nipa bi di hia Onyankopɔn na ma nipa so yɛ dɛn ɛdi yie ɔse Nyankopɔn brɛ nipa ase na ɔma onipa so oyi mobroni firi sumina so na ɔde n'atra ma pɔma de bɛn adwa so Hana sama Hana Onyankopɔn dom no na ɔkyɛ ne ba nsɛm a ɔka fa Nyankopɔn a ɔsom no no enti Nyame na apagyaw Nyame na wadi wabɛdu gyina bi a wabɛduru deɛ na woyɛ ɛde ama Awurade Nyankopɔn na deɛ nso so na ɔyɛ ama Nyankopɔn ma enti ɔhene a Nyame apagya no Nyame te soro
ɔhwɛ ahoma so a Syria hene ɛma ne homene so Assyria hene ɛma ne homene soɔ no Onyankopɔn te soro sɛ saa ahoma soɔ no oba betua no so ka ɛno na me no ka sɛ the judgment of the pride enti obi bia ɔma ne homene soɔ no Onyankopɔn na kasa sɛ ne no a wote yɛ ɔse deɛ ɔma ne homene soɔ no Onyankopɔn brɛ no ase na deɛ ɔbrɛ no ho ase no Onyankopɔn pagya enti wo a wohwɛ no be very careful wo nsɛm bia yɛ a wokeka yɛhwɛ nipa bi nsɛm a moka no radio so TV so abusuam kurodua no mu asafo nom deɛ nipa bi yɛ no saa ahoma so wanhwɛ yi a nipa bi ba ɔman Ghana ɔsafoɔ ɛnɛ yɛnhwɛ ɔma wieyɛ ebi ewuwu kɔ ɛnɛ bi so akadam enti wo a wohwɛ me a wotie me be very careful obi adwene ne sɛ ɔmɔkorɔ no ɔntwempra ɔnyɛ nneɛma enti ɔno no deɛ na ahomasoɔ no so so ahomasoɔ no so sɛ ɛna obi hwɛ bɔ so ɔyɛ onyame ba baabi bi a ɔhwɛ me a wotie me firi bia ɔso yɛ Onyankopɔn ba esu ɛwɔ Onyankopɔn mu saa esu no na ɛwɔ mu ɔse Yesu Kristo no ɔne Nyankopɔn ɛsɛ anso sɛ deɛ ɔse yɛ na adeɛ nyina nipa nyina ehunu sɛ onipa ɔse asɛmia no ho wuo mpo no wankasa ɔbrɛ no ho ase enti wo a wohwɛ me brafɔm ɔwɔ soro dodo brafɔm ɔkasa owofo ene meburu na aba so kura omukura no mo ani nso ade enti no mo hie omo kwanhye wu omo wuwu ntententente you to be very careful yes enti Nyankopon se otesoro ho oso beba no ba betua de ben beba betua ka ohire be no so betua na so ka enti yan se Nyankopon se enya so ose ahomaso na mi etranton se no se kasa enti na o hwa me a wotie me uni ohene na nyame kasa asem no kire no no yes ohene a wotie me ohima a wotie me amayoni bi a wo hwa me a wotie me osofo bi a wo hwa me a wotie me sikani bi a wo hwa me a wotie me abrantie bi ni ababa wa bi a wo hwa me a wotie me awa ma hom na so tie nsam enti yehwe said de Nyankopon de ye no yehwe Isaiah chapter 37 from verse 33 to 38 enche ye de asam baba wie sese ya o se enti said de Awurade ka no Asilia hene ho nie omma kuro yi mu na onto agyan emaha na oremfa echem emehia no na onhore epie entia no okwan onam so bae ne so na onam besane akro na kuro yi de orenhye ne mu Awurade na osie na emewo kuro yi age no me ara me ne makoa David ntia ana Awurade bofo fili kokum Asiria ensaban mu nipa empem oha duowotwe enum kano brofo no sofo na obi a ohwe ya otie ohu nipa ahomaso a ohene ne ye yenti nyame ma omuwu dakoro ye nyina ye tie sompa Then the angel of the Lord went forth. Me say kan nipa dodo na mawu kura sofa ba na me bisa no e abro hwe na your friends are hwefo ni etiefo eti onya twini ba je se o ko hwe friends English version asana we ho your friends pem ja ben empem aduowotwe enum empem ha aduowotwe enum 185,000 dakoro okay 185,000 nipa ohina homaso nti no nyame ma mu nyina wu dakoro ne manfo na kofo na srafo na sojafo enti oman Ghana ye nyina yio nyoma yakoso oman numu na mranya adwuma no oman ne nyina yie oman Ghana nyina yie asofo nsore na nanom ehemfo nsore na Ghana ene oman a ye wo eno nkwa ne ye oman Ghana so awira wo sem se oman ya twa ye ho ahia nyina French no moka asofo komesa o kwa uti ase aba très bien bena me ka betiro ka profo no moka kra ko ho a wo de ahia ko di fu a we Togo we are France Burkina French nkwa
enti e was say ye bo oman no ho ban na ye bo mpa ye mo oman no na ye tufo ma ye nwene de ye benya ne nne na oman bi abo no oman bi asrafo na atwetuo ne nuama na omo so te se oman Ghana na omo wo omo fa ho die se ya yes to we nyina boy kokko West Africa yen hwe oman asese etuo edi ehim wo so na nka ne ntesa enti ahoma so ahoma kasa ne dwa kasa no ya nhwe ye esumbeduru oman no esumbeduru kuro no esumbeduru abusua no praise God hallelujah osofo to aso na osora no pa no na hwe onyina eyefunu na Asilia hene Sanahel etusie musane na okotena ne niwe na osole won ne nyame Nislog fie no ne ma Adramalek ene Sisera ede enkrante kum no na ofirimu dwane ko enfo ne kum no ono anema omode sekan ewo nyankopon na aka oso ohene enya se wakofo obi yiro ahomaso ne dwe no meba wo so na meba ye de meba betua ahomaso no so ka ahomaso no ka na nyankopon tua no ni nti wonuoma bebre to nipa eyo nyankopon na atua wo mu yisoko azafasi na orsole ewo ni nyame Neslo fie no ne ma Adramalek ne Sarisa eden krante kum no na ofiri mu edwane ko Ararat asase so na ne ba Esahadon esina na mu edi hene onso so baby ba once achira baby ba Isaiah chapter 2 from verse 11 to 12 baby ba also once achira baby ba also verse 12 na come from verse 11 na enche nyame asem nipa ahantan ani beblase nipa ahantan nipa hantan ni beblase nipa bi oya hantan kasa dwe kasa homaso beblase na merema ahomaso ahwe fom obi bi oya ahomaso se mema ahomaso be hwe fom na wa mawrade enkoso eda no na asafo awrade dabi ewo ho a ebeba de ekwa asafo awrade dabi ebetima ya ochira ebetima ya enwumere ya ebetima ya bosom ya ebetima ya afewia ebeba de ekron na eye sonson nyina ne de wa maso nyina so na able ase hallelujah asafo na onkenka na majamerem na yesan ko Proverbs chapter 21 verse 3 to 4 enti ahwefo ne etiefo enne wa ho hwemi a wotiem enye bibibia na wo ya wo fa ho dio se oye nyame achi wade no nko ade a obetua wo so ka mebusam matedu no ba ko chemu miensa ne enan no wose asenten ne die ne atenten ne so awrade ani sina forebo ani etanton ne akoma a ehran abonefo kanea eye bone oje yes enti e wonu ma bi ho a wo ye na obo afore se dan Nyankopon se enso nani serious tinyame tufo San kan verse 4 no biom na ahwefo ne etiefo ntie ani a etranton ne akoma a ehran abonefo kanea eye bone verse 3 and verse 4 no ana fato so MC Yard ya chief technician ho ekwa bagesi na ho na Kevin fa na to so ma hwefo 21 Proverbs 21 verse 3 and 4 no enya 24 sana be ahwefo no ebe twere ni hallelujah amen enti otie de Nyankopon ka enti na mitufo se nyame asem a ye po no ena Onyankopon so so opo yesema yes enti ne ye fra urade a eno me kan no video ma se e ma bebere aware egu mema bebere aware egu ni sika wanya nyina osofo be mani fie ho osofo ma me ka asema Nyankopon kora ka fa ma Proverbs chapter 21 verse 9 enti obo Ukrun tremfie na de bia ote bia ye France parliament ote bia bia se ote we nyina na tie efie nya de tie de Bible no ka mebusam ngumatie duo no ba ko chemu Bible say mambre won ho ase na mema no won yire no enne tie de twere sam no ka o se edan atifi kokoa mutena eyes ne se wo ne oba ntokwa pefo betena edan mu Allah
dan enti metufo ahoma so ne hanta dwane ntokwa ne sanuema no tie Bible no ka dan atifi kokoam tena yesne se wo ne oba ntokwa pefo betena nyame nhyira na wotwe nyina metufo afa nyame achi wade ho mo amunya akwanya tie ye efri eda dwoada mebi boss baya ma hu se nyama bebre wa bomode na yifri wa brabo na nya sa ba bia wa duru bia no obese atofo ene nipa bebre kan ya dum nipa bebre nyama asai a ode hye bibi ode hye nua ne homa ne mepo de hye bibi aso na eye ne suban ya won nyama bi wo ho a oya den ehu asotwe no ehu akatua no sabeka nyame shira na onye okese wo Yesu dem amen amen ka se me bi 34 na tuma so na ye time no ena ka me pese ye bompa ye kwabusuam abusuam na otwe abusuam mpa ye na ye bo o ka Genesis chapter 9 29 Genesis chapter 29 verse 26 Laban kan se ye fie ha de ye krom ha de mara da ho no se panyan wade a akora ontimem nware enti wo so abusua no mara ben na da ho ye wabusua mara da ho nyina se nipa wu ntantam dodo enne abusua na si ehye mo abusua mo mara da ho a eya pama de edi abusua ni nya se emma mo wo mo maware sem ho den mema wo mo maware sem ho den mara da ho nyina ne se awo ho den ente ya steady family no dia na ekoso wo fio ebusembo school sem ho den say on teme hu unya professor wo fio medical doctor engineer ebi ni fio ento pese wo yes ade na obre wa o hwemi a wo teme ebusembo ye mie adwuma ebusua ni nyina ya amanfo adwuma kwa ento bi adwuma du a na gu wo ya investment ana say marabe na defio ebusebu ye nsom nyame wo fie ho ye mo trene ya brabo ye ni sofo e wo fie ho onti osofo wa wo hweme a me no kasenti na wo bresa yes ye mystery yes wo di dia ben wo di muso ye nya ne dem ye nya ne dem enuanum fantofo nyina mechia mo yes hallelujah amen ye nya ne dem enti nyama ben na ekoso aye mompa ye nsra Awurade se Awurade mrem nyame otrenensa enti na somafo Peter kan se momma yenyimu emfri enema sa busua onteme enyi ho ka obetime yi ho aka wayi ho ache wona nokra ntime enyi no eye bisa se no mam no papa na omo ho den na omo no ate na omo te brofo na omo te akankasa katwi kanga kan na chen anso so no omo ye omo ntimi we ne ya nwosrase yes kasa Awurade Yesu ene wasamaba me hu ahinta samu Awurade me dimufo Awurade mo moja ne nkasa ma me so Awurade somi mu na me so mantom ankoye sa abone no mama me homo so ama me so manya sa afobuo no bi Awurade boa me say ya oh yes so dem oh yes ye wan na bompa oh yes so dem Awurade bompa ye oh yes so dem Awurade waso ade waso ade Awurade akatua Awurade awohoma wana mo so Awurade waso Awurade de mo so Awurade bompa ye Awurade we mo na fire bane ye so ye waso Awurade ya me bompa ye oh yes Awurade so ye Jesus Christ. Mo share me on Facebook na mo tie me nyina mo nka amen mo type amen ya ba fidie so ya maye di insio sie fidie no so ya di insio esie fidie no so insio sie fidie no so
Our documents be a fato so obebi ukrumbi wajuma bi hunkrata obebi bronsab de sa kind of fa ne picture not to see ye bomb pa na nyame tumi bo wurem empire dika ye bo ye bomb pa ye kasa odi Yesu ye the weekend see ba urade anim ya the weekend see ba urade anim ba bibia ye be ko bia na weekend see ba bibia ye be ko bia weekend see ye ma ye kunu ye yere busuani ka bi o mo betre mu program bi obi abekọ ade boni biara sign accident erade peguma won wo Yesu demo ye wa na bomb fire for we Jesus Christ. Kasa we can see at the boni biara enfra urade ya shesha no we can see sabe to me busu me grenya me asem so me break it out shout I break out shout I break out shout I break out in the name of Jesus Christ. Mom, what space in Facebook? Mom, type I break out in the name of Jesus. Abusheni awo shame. Ebi awo na nkasa de bebentimento. Yanhwe senia. Owuo ni accidents ya edoso. Ebi to abusheni bi ukru oyire a ohun be kire. Enti se obompa ye si anokwan a we can see one so home beto for so many one so no obey urade aye empire edru so no obi anim nuama ekoso na busuam obo abusuam bo awaresem sikasem ade na ani na edu nya wankasa wahu se edu nya aya for the bochia wo fio altar wo fio kasa urade Yesu ene anadwe ene ahomachi ene awie se say me bompa ye biara edi mabusu enya ameso me free say ya rade jimi free mo jimi ma free mo juma free mo jimi shebre free mo enya wo china o say ya rade jimi ye wa no bomb pa ye wa Jesus Christ. A bompire chacho. Afraid that you are the best sabre diaben or was so. Yes. You want diabo also pet. Ede yade na ebrew ede ka na ebrew ede adwuma se na ebrew ene mere man kwama ye nche da ye mu ye bom pa ye mienu se da ye papa bi a me so no na wotwe ewrade ma ne mrem na da ye boni bia no me sign da ye no na me twa da ye no se mfiri ko ba bia de ma so fa ma adwuma ho ma pomoden ho me kristo so ho me ma ho ma ware ho me kru ka se ewrade Yesu ye gitu mu a wo se ye gitu mu a ye adwuma na ya mpreso a
enya juma mempreso seseya ya wanu na bomba Yesu de mo arade pona Yesu de mo arade ya pona Jesus Christ. Also, your body be a mason. Any evil dream. I break out. In the name of Jesus. Wow, show me how to hear me. Our son your body be now what we edin so body be brewo. Me gyina me asem so twa daye num feel so. Amen. Wow, show me how to hear me a otie busuan body bi mo. Me bom paye a edi ohaw abusuan pam abusuan no me abusuan chechire bi aso mo. Me bom paye se de ho se say ya. Amen. De ho se say ya. Amen. Adia no me break free so. Amen. Obi a wo show me a otie me a wo yare ayare sanya dia. Amen. Nyame fa ne sankan. Amen. Nyame fa ne sankan. Amen. Nyame fa ne sankan. Amen. Afe peja wonsuo no. Me bom paye se insuo bia wo de se fidie no so. Me twe nyame tumi wuram enane ayare sansuo. Amen. Enane Yesu moja. Amen. Enane miracle water. Amen. De udinsuo beye bia enya adwuma. Amen. Afe documents bia wo de gu TV ne so. Me frɛ onyame tumi. Me friend nyame favor. Amen. Me friend adansie. Amen. Se entoso. Amen. O Yesu demo ana mabompa tiam se amen. Amen. Amen ne kire nyame tumi ne nyame ahode se enye ho. Sabre dia me biatate for na tumbe 5 minutes pe. Na also beti me aba fidie so se bia ye no mo pa ye. Ana nyame asem na ba ye enye tie ofra pe na o TV set na wa lower ne volume no radio na utia na wa lower no na wakasa watie wa ho wo phone no studio number 2 no 0551 931931 0551 931931 0548 931931 0548 931931 and 0551 931931 obaso pe na menwa kasa praise God when abaswe Hallelujah, Papa. amen o dini baby o kasa frio Papa cho mi di Janet me kasa free kofodia ahwefo ne tie wo Papa ene so wa maya isha na me isha pa male amen Nyankopon enhira mo nkoso a na mo ntie dwumadie no amofanya adwuma praise God. Hallelujah, Papa. O dini baby o kasa frio mame Papa cho mi di Janet Santimampo. Santimampo ahwefo ne tie wo Papa cho Papa front ni bom mama nyame dan ho kakra na online no mo na no ame kasa me se de mo me Papa mo pa e so me no bompire Erade ode ba no to wo yem no me bompire se erade nhwe wasundwemu obonefo no hyehyeye bia efa onyensen ho betwam wo Yesu dem obewafa ho afa wo ba praise God. Praise God. Oh, was so na ma one so kakra ode ni baby o kasa freo. Enton kan ye ma emfa ofoforo. Praise Hello. God. Ode ni baby o kasa freo. Papa. Hallelujah. Kasa na Hello. yeti o kasa menti o kasa na yeti. Me pa cho me kasa si UK radio kofodia. Esin reje kofodi ahwefo na yeti foti. Hello. Kasa na yeti o mame. Hello. Kasa na menti o ho kasa na yeti o. Papa me kasa si UK radio kofodia. Ani yeti o. Me papa pa cho me wo na se me su brele. Me no bompire.
Awurade ni subidie ne yare bi ha wa fra wo Eastern region. Me gyina nyame asɛm so twam wo Yesu dem. Ayare sanya wo dia. Amen. Praise God. Praise God. Odini baby okasa freo. SOMPA FM. Odini baby okasa free. Yante on kan wo fi ha. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa freo. Metacho mekafesi fiki. Hwediem ahwefo na tiefo tiewo. Metacho binyo na kametempa iwefu. Me no bompaye. Awurade me bompaye de wa fra hye Kristo mojem. Awurade me pai fa hodie ma wa fra. Ma onwon fa ne hom fa ne ba wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Odeni baby okasa freo. Hello. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa freo. Metacho mekafesi fiki. Abetifi. Ene papa. Wama yesu ade pa. Amen. Wa nyame ahoden ma osa ahodi DSC nyame empan so ma woni no go go mo isi ahonyina na be na bi nyina nyame ma ahoden na be kire ye. Amen. So ye faso na ye nye isra wo Yesu din. Amen, mommy. Yameson kan ho. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa freo. Papa Flemata mekafesi wa mwase. Yamwase. Papa nyamisho. Amen. Ni wa powerful nyina. Amen. Abinshira mu ne da ne den nyina. Amen. Mama hodina. Ode beba betete. Amen. Papa ni SOMPA body mama ni busuya. Me no bompaye. Awurade me de wa fra onene mane na busua hye Kristo moje. Amen. Bosome ne bosome aka wa fimu. Awurade bambo enye modea. Amen. Awurade nshira Jesus. emra mu fie. Amen. Wo Yesu demo. Amen. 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 Father, last color edumre na yeduma. Praise God. SOMPA. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa freo. Mekafesi atasuma so papa CEDAR. For Christ oh. I didn't come home. Amen. Mama hodin amudu be ye adwuma. Amen. Me CEDAR ba was fantastic. Yame nshira And then they did kind of one barber here. Me ni pa. Yame nshira. Mon koso na mo hwe program no. Na mo fa nyame asem no nya adwuma. Mama hodin amudu be ye. Amen. Nyame nshira mo pi mente memfa ofrafobia emra na yede ye adwuma wa fidie so yemra na aso. Enti eya me fra fidie so amede don hwere ba ko 10 to 11 esi ho se obi bia ofra bia MCAD mo fa numbers no screen so mo hwe TV no mo hwe numbers no ye 3 de di kan ye WhatsApp number obetimi atese obetimi add voice note aba obetimi afre na one obi ohia mpa bo bia na ene wa bompa ye no number di kan ye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number toso mieno 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number twato ye 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 nyame shira opi nyame gusu a oye adwuma nyame ya adoma ochena eya memre da ebo 6:30 a eya fa o TV 6:30 am anopa fato SOMPA TV na hwe wona odin kirekire so omo na mebo mpaye no na hwe adanse omudie osu bedibi saa so na kwasi ada anopa 6 o'clock to 6:30 san fato ho mo abibinti mo ntime nkwa asore no eya nyame pa kwasi ada ebo 10:30 to 12 live service me no ebesom kantrobi
no be so nka chiro be men you TV no mfre SOMPA TV men you radio no ye free asofo foforo de ye chi a omo so de nyame asem say ye ba ne pipe na wo be ye nhira nyame nhira na onya okese baba ye be san share next week. Praise the Lord, praise the Lord. Benem sa wa dem so say hallelujah. They mau CEDAR for cry. Aya makwa odifo CEDAR ni ebrebia ne odifo a nyame soma ne wiase so ombeje ne ma. Onyame soma Mose ebaye